So wo hwe ne ye ya achemfo babedu Akuapem mu na ye ofa Kwasi ajeman na o kire kwan no tu nipa di anim kwai na wode wo mai na se wo be hwe okunu mu paa de a ofa Kwasi ajeman ye adwuma isa ne se orukọ ọkụ a wo hwe nipa a ono won rekọ no wan hoden ene won si ntọ na won so wahwe sania obey nti obrinu ka se ofa Kwasi ajeman sa abren no ye war strategist ohwehwe sanse ne yi ohu se achemfo bi wo ho na won wo betimi aye na okofa won ba na eche se onim strategy a wo betimi dia ba afi men fa wo nko achiri so otwe okwan a wo fa so hye okona sa abre no kura no wo so ofa Kwasi ajeman no pe no wo atu yeson ji woto omanmunyi nyina no na obi ani atu eson obi beba baako be ebien bi oni bi kura obi wo kura oni bi nti saa na ehyehyɛ na ne America nyina ne se siyeka akanfo Amanne niema bebre ho a ye de hye yemben yendin yembren mu wonti se nia woye nyina achi no wotena ase hyehyɛ niema na etoda bia oso bi ye bibi mawa yinaye isa nenia ofa Kwasi ajeman yema nua no ma achemfo afi chebi bae no nti asema wo ka kire ne se wo ma won ma onfi won sanse bra you sanse wo hwe ne ye ya esisi na wo bra wo ayi ofren amampuro bi na achi amene ade ya na ne won wo ho ofa Kwasi ajeman achi amene ne wo ho na ofa Kwasi ajeman hina no wo ka bi na kokon se na ha nye kokon mu ha no bi wa debi ahano na ye yemfa ne se sa abren kwa birintu a obi ye anim enti ni be mu bi ba ha Kwasi ni edikan no esan se na eye akodini nti na wo akwansarafo wone nam a biribiye mu no wo hwe se biribi bone rinsi wa ha nti sa akwansarafo no ye eye achemfo na ebae no nipa won no wo so ma won se won nam na won hwe esan se sa abere no nso no busuru se wan ya yeje nkrofo yi fa anwodi ama won wan ya na atuo kakra eka won se mu yi wan ya ho adan agu yenso wo cheche nipa bi a obroni be kan senior no post won na ma senior ansa sesereku no oyen bra ansa sesereku idi ha no so no otinga jare ne otinga bransa madu won na wo hwe won ya hemfo eye no wo fa asenum won nam keke won na we wotin ajare ne wotin abransa madu obi kese obi ya tinga no pete o chese obi odimu na se nipa beenu na akwanfo no de won ya adwuma na won suban no ya ahoro obaako ho odwo obaako ho so yeden nti biribiye mu no se woni nipa etese sanea na ese o hwe ho sie nti oyidioten no yidioten na nipa na wo be hwe won so no bo wo mran so tinga jare tinga bransa madu
otenga onu di ojawo yo anayer wo se ma beto wa ha wo ye den wonim se yen se sa na wo se wo ye council fia no ko anti ojawo yer se ojawo no waguan akọ ejare ti oten ti ase obrempon a otenga oja ne nim nti obeto wa no ye woten ba konso a oye abransamadu nti ono no ye nia ono de mransam na ewo ho no se ya na eza wotana no wa betana so nti ansasesreku hihye niema wa han na ze so hu kakra okekawo ohu kakra nti ode saa nipa no be hye ha woye nanso wobu oman no pepepe sanse bra woye wo ayakayaka den no yinso brase nti bra ni nua ba akono reban no aka ji o se ha yeso no wagban kosi senia oyi no embeye nti ye woten ajare na ye wo oten abransam adu hono kakra nan ti saa na oba hanso a wo hye niema no wobr ba sorha memfa ne se wo abetena ha no na ofa Kwasi agiman no wa hadeda ansa na achemfo bai na se na so okay nti mu so wo ahambo na na bisi mu se bi se yi achemfo ne ba affairs na se Kwasi agiman ne ba na se sadia o mo ba affairs na se achemfo ne ba na no Kwasi agiman e wo cheha da sanity yo mpanyini no wo nkyeremu bebre na emum mede woka wasem nyina na asem mpanyini na asem na nwaka ato ho no nyina achi no yede to pampaso ne yahwe se so atedangana no fa Kwasi agiman wo ka bi oho na ofare bae ne nyina bae se wonkofa achemfo wonkwese wokosra no ho ba ne ade nyina na so obi bebu sese ka bi no na efinyi duhe ka bi no ba bi ewo no na etere duhe isanse na ba bi ani ha de ekropon ka bi na ewo ho na amampuro bi ina pchirpofo nso wo won de nti na eduhe na emum se ubehwe a anya hwe kura no Amoako arafo awoye ka bi fon wo mpanyin pow wo chekureti haya nti ye den na wo ka bi no wo pow wo na nia ese echiremu adu bi na nye niema nyina ne bitimaka na emum kan no se wo hwe ekropon se ne yetena baby e wo soro pa ne abanganim na kan no ye di ndua ne kwae na ye mpeni kokuruku yi peni kofi na nya ne tintin ni e ware sense ya se apofo kura akọ po wo nkran na wo hu kwan a wo hwe mpeni wo de abafie zanse wo hwe bia esiwe ande nti kan a lighthouse ni hon na wo de mpeni na hwe kwan no wo de abafie nti wo hwe saabre na ofa Kwasi agiman te kabi na ne po wo amakar po yi na ne ekropon ntem ya na na America se wo hwe okun a wokun no ewo ani akwamfo kun no ho a ne ya ofa Kwasi agiman timi kire se wonko ha na wobenya nipa a woye nwatimi
ne eyinum akono na che say oye strategies nti niyama esisi ni bebree no wo kwa eye ofe Kwasi agyeman no or advice say wonye ne say na se wo rukuru atreja wo abotachi nyina no onu no yi nipa kan achemfo na ebae no yi wonde no wie no onu no yi ne de asema wo mu ne se amane bebre wo kwa yakwen ni mu ne yebeye wo hyew boto no eye me ya wo se ya makwan na nkrofo keka wonde se yi osimesi toma yu osimesi toma oyi na anu ya akura na anu ya wo se twene bu akodua no de ne ti gi a kyerema a wo de kyere se wo twitwa na esingasin ne ade wahu na ya yi bi da wo kura na akanfo wo amane bebree ayeye sa kasa kakra no kra na yekazi ya kyeremu aha ye nwie da yiwu opese menka nto ya so na aban unim sa asam na bai na no wopu obi na kono a worokɔ na sese amane wo ya amane bi na amanwo atimadinim na obi de no bɔ afɔre eye twene bo a no bɔ afɔre kurumu ebi wa ha a nwaye abotachi wo ye bi nti enye answer obesan yakɔ anya accord bra wore kosa no na ese wo hye boto bi oyiyi nipa yi manfefo kura yi nipa ne ade wo nyina wo ka janum wo de won hye boto ansa na wo kwa ayin achemfo no anye wo nipa huru trai ofe Kwasi agyeman nipa huru trai nipa na aka ne nipa kam wo de won hye boto wo de won krum ha kura nipa ni bi wo ha wo de wo si wen ayi anya ha ne yabaka nti twenabu ade yi se wo bonem anya ohopene wo se twenabu akodua o se nyi obi nebu okumantwi bo esi ako no de ne ti ageden akyerema na wotena achi a kakran no wo ankasa anu agbo mra ngene de beba na ya kyeremu ye o se enyo bi na kumantwi edin na nkasa de antwi no bi kezi antwi a na chese biribi entwu ana bibisa entwu eno ne yɛmfa nkɔde so nkyɛn sɛ woreba Akuapem ma wɔyɛ Akuapem tena ase wie no wɔyɛ mpesua ti wɔyɛ mpesua na wɔde mpakanfo sisi anim na apakan no ankasa mu nso asɛm no yɛbɛka nti wɔyiyi mpakanfo enum kuruntin adonten jaase nifa ni benkum wɔne mpakanfo a wɔwɔ na kan no yɛka apakan kora yɛbɛkyerɛ mu kakra esa na sɛ ding na nkasa wɔ kura no na ho ba pakan so ti sei no yeyi kokoko na nkasa fi yo kurunti adonten jaase nifa ni benkum yo eno ne ye mpesua na wɔkyekyɛe no sɛ wo akyekye mpesua sɛ wo hwɛ ha wo hwɛ ha mpesua bia nso nkuro ase yo nti sɛ wo fi saa mpesua nso a the next year wo ase ye wo ayi kakra wo ufi mpesua no mu ufi Akuapem hene wo na mpesua no mu no ye wo niema kakra wo Akuapem hene wo ne gya asefo ne akɔbeafo na biribia mu no ɔhene bia wobɛyɛ ɔhene a ho yehu anaasɛ wobetima yɛ adwuma yi a egyina
wo ankɔbeafo ne gyaasefo so the gyaasefo no yɛ nipa a wɔn de biribiara mu no sɛ wunni hɔ a na ɛwontimi nyɛ no wɔn wɔyɛ ma wo nti adwuma biara ɛyɛ ɔhene adwuma a ɔntimi nyɛ no wɔyɛ ma wo ankɔbeafo no nso yɛ nipa a wɔwɔ ɔhene no a wɔn de wɔn kɔ baabiara afutu pa bi yɛ sɛ wɔde tuo no wɔde tuo sɛ nipa no nyinaa no wɔn ahendi no ewie wɔ ɔhene ho ɔhene ho ɛna wɔn ahendi no du nti wɔn rank no wɔbɛka sɛ ɛne mpakanfo no rank no yɛ pɛ anaa wɔn wɔba anda mpakanfo no Akuapem ne ba mpakanfo no na ɛba na emum saa gyaasefo ne ankɔbeafo no wɔn ho yɛ hu sen mpakanfo koraa na ɛyi hu a wɔaka no sɛ wɔwɔ hɔ ansa na ha no yɛwɔ ɔkuman panyin ɛna mɛrekyerɛ wo sɛ bere biara mu no hwɛ ɛyɛ meya wo sɛ ayɛ a yɛn ama no yɛ toto n'ase nti yɛnyɛ hwɛ wokɔ America ndɛ chief of staff ɔwɔ hɔ no ne ho yɛ hu sen governor bi a ɔwɔ kuro bi so wokɔ Nigeria federal state ne ade no chief of staff ɔwɔ president wɔ ho no sesi a no ne ho yɛ den sen governor no wɔ hɔ no governor no wobɛwɔ saa state ne nyinaa but wobɛ report ama nti yɛn ama no ne yɛte ne sɛ ɔhene biara wobɛyɛ ɔhene a gyina wo gyaasefo ne ankɔbeafo ho ɛsɛ sɛ wankɔbeafo ne wo gyaasefo no yɛ nipa a wonim ɔde na wonim amaane na wɔhyehyɛ nneɛma yie wɔahendi ne de ɛyɛ wo ho gyaase ne biara ni hɔ ɔtra bɔ ɔman ankɔbea ne biara ni hɔ ɔwɔ ɔhene ho na ɔtra baaban ne nti a wɔyɛ ne saa ne sɛ sɛ ɔhene kɛse nnɛ tuntum na yɛrefa gyaasefo ne ankɔbeafo nyinara ɛno no wɔyɛ ne ɔhene bɛka no na wɔn wɔde yɛ adwuma nti bere biara mu ɔne ɔhene ano yɛ baako nti ɔhene rentimi nkɛse yɛreyɛ sɛ na ankɔbea hene bi ankɔbea ne bi anaasɛ gyaase ne bi se daabi yɛbɛyɛ ne sɛ daabi ɛne na wo koraa no wato mmara nanso ɛbɔ ɔman no mu a ɔkoma mpahini anaa kuro ntintimi sɔre kɛse daabi nana aha de yɛn famfa nti ansa na opumpuni no anaasɛ ɔsɛ adeɛ anaasɛ ɔde no ho anaasɛ otumfuo bɛpue na ɔbɛka asɛm no na ɔne ne gyaasefo no nyinaa no yɛ baako gyaasefo no nso na ɛkɔtie ɔman mu asɛm na wɔde aba yɛfo ne gyaasefo jo sɛ ɔka gyaasefo a te sɛ yɛn akuropɔn a yɛwɔ ha yi nkomasoafo yɛ gyaaseni bɛɛmohene yɛ gyaaseni adomhene yɛ gyaaseni mekɛsɛ mɛbɔbɔ a yɛwɔ wɔn nyinaa yɛ gyaasefo asɛm no sɛ wɔkɛsɛ gyaase a ɛnyɛ sɛ abɔnten gyaase a yɛn yɛfrɛ ebi a afra bi ɔsɛ meyɛ gyaase ni daabi yɛwɔ gyaase mu gyaase nti yɛwɔ nipa bi a wɔn na wɔyɛ gyaasefo nipa a wɔyɛ wɔn ne ɔhene nom wɔn na wɔn ne ɔhene nom nti sɛ ɔhene kɛse yɛreyɛ sɛ a wɔn na ne yɛ anaasɛ sɛ wɔreyɛ biribi a na wɔyɛ ama ɔhene sɛ saa nipa yi nyinaa yɛ gyaasefo a na yɛwɔ mpakanfo no mu yɛwɔ gyaasehene nso wɔ mu obi bɛka sɛ so gyaasehene no ɔno hwɛ saa gyaasefo yi so ɛno no de edu baabi a ɛbɔ mu nso ɛpae ɛsiane sɛ gyaasehene ne san yɛ obusuani wɔ aha na mmom ne yɛte ne sɛ
yɛka Akuapem here ho asɛm a yɛ wɔn a wɔkɔ Akuapem here no asɛm ne yɛka Akuapem asɛm a yɛ wɔn a wɔka Akuapem ho asɛm Akuapem nankasa no ɛyɛ 5 divisional chiefs no mpakanfo baanum no wɔn wɔka Akuapem asɛm na wɔreka Akuapem here ho asɛm a Jasfo ne Ankɔbiafo ne yɛka ho asɛm nti sɛ Akuapem nyinaa hyia a yɛwɔ Jasehene wɔ no Akuapem here nso atena ase a yɛwɔ Jasefo wɔ hɔ wahu na sɛ Jasefo no nhyehyɛ mu no ten line bi na dam sɛ ne ɛbɛyɛ a ɔma wo ho so bebree ne yinum nso re mbrɛ wase bebree nti bedu baabi kura ɔbɛyɛ biribi ɔbɛka Jose na ɛha de ɛnyɛ wɔ asɛm nti biribiam no wobɛhwɛ a ɔkwan a ɔhene tena ase no ne benkum so sɛ no yɛ ne Jasefo ne Ankɔbiafo Bebe say, how do you? okay You walk full time, I never can. Sane. You did this you. Bias me this my Nimbis assassin. Or he just a and I said, if I come once a man, copy ya for no. So, would me shemra? And I said, would me shemra? So, would me shemra? My hippo. If I been a woman. Near Tennessee. Menim sɛ me hu sɛ ne amre bɛfa na afi na emum ne yɛtene sɛ Jasefo sɛ ɔhene bɛyɛ nam a Jasefo na ne Ankɔbiafo na ɛma no yɛ nam na Jasefo no yɛ nipa bi a hu wɔn yɛ a wɔn so obehu wɔn yɛ ɛsan sɛ wɔn na wɔne ɔhene no ɛte sɛ ɔte ase yɛmfa Ghana mambu nyɛmfa to ho sɛ minister biara wɔ baabi ɔte Eastern Regional Minister wɔ baabi Food and Drugs Board obiara oyi wɔ friend neg obiara wɔ baabi obi a wɔn ama no authority biara tara no sɛ Food and Drugs Board authority ɔwɔ ne office wɔ sɛ but yɛwɔ nipa a wɔwɔ Flagstaff House nti ode ba yɛn ama mu no ma Flagstaff House for no any chief of staff One and now president iti wɔn na ode wa asɛm fa wɔn so ebedu region mu ba bedu hɔ wa mu ekwan a nti sɛ nipa no hu ye hu sen nipa na aka nyina ode wa asɛm ba wɔbɛkɔ one aka one president ɛno ne nti na o se Jasefo nti wɔn no ɛtɔre bi ɔhene no kura ka James ma bre ne de nti saa asɛm yi monhwɛ na monka wɔn no wɔbɛka no wɔde ka Jose sɛ ne yɛreyɛ bi wɔ kura wɔn ma wonhu ɔhene no wakasa nti Jasefo e wɔn hene ho ɛne Ankɔbiafo no wo ne wɔn bɛ san yi na mmom wɔn so wɔn de no ɛwɔ ɔhene ho pɛ ɛmmɔ bɛn busua ha ne de ne resi ha dem se mai o de ba do ko nya na nka dem so na so mere e ma ye ho kwan Opanyin Kwasi Amoako na ɔde ne mmiri ama yɛn na ko kyerɛ ahenni mu ni so a ɛwɔ kwa no ni wie yɛdu bakampo ni wɔne ya Ankɔbiafo da sɛ ne ebe anjuri si wara yɛre san yɛbɛ ba bɛfa fia bakampo na henko na ɛba wɔn so wɔn akyi henko na ɛwɔ hɔ da sɛ ne yɛde no ebe do me ka sɛ dwuma di nya sponsors pa ɛwɔ sɛ yɛtumi ama ekoso dan de ni na nya kwa na akada bia ye baba bia do mu na fo ipa pii na sɛ yɛbɛsɛ yɛde wɔn ba mu wonya no ɛyɛ den na sɛ ɔbɛba no ntumi hwɛ nsa sɛ sɛ mu sɛ mo hwɛ na mo mo ni asɛ mo bɛba bɛyɛ mwa mo bɛ sponsor yɛn programs no number a ntumi afrɛ yɛ na mo hia yɛn sɛ bɛka yɛn ɛyɛ 0548550796 okra and by interviews in the link. Video push ha the sounds to be called YouTube, maybe so at the Instagram, maybe so for TikTok, and then maybe social media platforms. Yeah, maybe you may want to be Nana, I ha, and